Osofo e. Adum chedu ya meboa. Yeah. Uri ya ba kwan asha mecheya wo. Twede ampo Nyankopon. Wo nhira wo. Wonya okese. Adoye ne ye da. Ba wo ya mabi so nua ba kwan asha so ai. Nyankopon omo ho ban. Nhira no oma ne nya mo bebre fama wo. Na ya na metie se amanfo kasa wo ya homobro ni. Ya ne sa na wo kwa temu da. Heaven akoye wo dia. Medasi. Ba ma sorry. Na se me hwe se de wo komu na enye. Enti na so obo nipa na wonye bone. Di Onyankopon kura pe na papa ne ye no. Said ye Ghana for a year prophet Adum Chedu and some one woman yadrene, and I know one yadrene. Me no one yadrene, baby. As I said, Papa, no way, I'm more pronipa. It is our banner, so that's a hunter be or any so much. No, boy, and your bonnet, and your bonnet. Sanity. Now said you almost can say be and I will see being shroud quine, and me no credit. I don't know what she or see or be shroud. They see our Obama sonny. Na me for 200 million am de chawa. Ma se obi shira kwan. Ah? Say no ya so ne so na we no mo kire say ya so dem say we se mo obi anto friend. Eh, wonim say bia say wiase na ye den. Enti wo se mento no no bebo anya bone. Okay. What you say? Ene me hu abrantie bi ama me bi okuta ntafo. Wo sere. Wo koyi sika mu odu ka tira ma me say onje sika nu nko nukro nu nkoye adwuma entani nti waye bone onye bone ha metimi wo maso ne so etimi so ni pa bi ba mehwa abusia no hunye na masani pakoro yare ma san peka sika ma no ko aye bone wa wo de woni e masani pa asani yare ese nipa no hunya me sisadi sika no aye bone ana na se wo tani nti utimi simi court there be court nsamu mem osofo e adum chedu ya meboa yeah. Uri ya ba kwan asha mecheya wo. Twede ampo Nyankopon. Wo nhira wo. Wonya okese. Adoye ne ye da. Ba wo ya mabi so nua ba kwan asha so ai. Nyankopon omo ho ban. Nhira no oma ne nya mo bebre fama wo. Na ya na metie se amanfo kasa wo ya homobro ni. Ya ne sa na wo kwa temu da. Heaven akoye wo dia. Medasi. Kwenaisa na wo na no ya de wo che $3 million. Wo che $100 million kurana Nyankopon nhira no. Samu. Wo ba ma sorry. Na se me hwe se de wo komu na enye. Enti na so obo nipa na wonye bone. Di Onyankopon kura pe na papa ne ye no. Ghana fo bi nso siase se ni sika nyam no wo monte ase. Eye adoye a wo ye nti na sika na bu na su bebre ana se sebe. Wono me ba se nyame ya wadum na se nyame to wonsam ya adoye da bia. Edi enti. Emfa hye wa wo. Da mo na wa itensi de dia amadu oni bie no. Do nyame bedu anwumire na nyame ama 20 cedi. Ana se 50 cedi. Kena hye si wasam ne su bie ma me. Se Nyankopon to wonsam na wonya sika. Endi ne wonko a. Tirem. Ma obia endi ne wonu abusua nko a. Onipa na wonu wo mte ben mantam bakko no. Wo yase ade sakura wo ntumi soja che wo ade. Ton aduane kwache wo. Ma wo mu sika. Wo mu wankwala no wo ntumi nkosku sika nyo sonkwala no mu na hwe mo. Mi donya me ba wo yi 10 million ne. Enu anwumire obenya 20 million. Na kwenaisa nya no abi nso na ade anse aduane komo obi ba yase wotu na du na akra na yare adi wo abese wo. Yase wo di atesa wo de cheni ne sika. Wo di kwa no so wo mpa wo twede amponyame awo se wo di amanu wo so wo na du wo pa no fama no. Na money making spiritual oil say money drawing ya da we bi nso betimi aboa. Enina Adum chesi kaya bei. So obi so be pie wo ha na maya sika no de amana me kata mo de bia se mempe nipa moja. Watch de wo ho. Kawa de wo ho. Kawa wo ho. Lucky soap wo ho.
do oton ayento ni nyina bi wo ho e wo ho awo asem heni ana sabi abeda sabi na nanom atena konwa mesena me ka abeda ne hwuro mu ana e me enye no operation mama na duro no e ben na ne e amama ni nyina be na ne ama sabi ne hwuro na se aba be se de na atia no ma se de se ne na wa fom de di agure fibroid ne da wiye mana na nanom atena konwa mesena me ka be ma odo bena da na ana be ma no emu nya den eno so ba emu nyina betumi pressure na how diabetes ana HIV koko hepatitis B edam etwere sika nyina mensam ya na obi se wonsam eyam eya wo hene a wonya sika ya bo ye yi wonsam srade wo kuta 200 billion kura be hye wo kwaji loan e be hye na se sansam kika ni nyina na da da wonsam ayo hene pe na ta ya me hene na ya sika se na wonya no so ni asam no no ye yi wonsam srade enti ubetumi akwaji loan abusuan no betumi aton kokori ama yenye se wadi onfanya mema sem ahye kwena sapodua hodo bebre na sense ha odua nya wa nyina wo de eye sikan wo ho kabire wo ho woti ase pa ahemfudie wo drivers die wo driver yes na driver na wakwa wo ya na Robert Kotake no ewom so wati ase obi ho no mo pa hinie kwena sha be hu ne ka mu no na bibi sei na sei ka ese wono sa na tie obambo potassium wo ni nyina esese ano ewadwuma eye edie na hwehwe yi so a ne nyina ehye ni nyina so ne nyina wo de eye na hwehwe ni dwumadie pa ne se ne dwumadie ni se wo beduma so ne amekiro de eye na sa kokko ntubedwam no dabi obanko ade a wonye be krado wo ye gusa box yi wo beduru ana wo fra me kukuo ma mekiro de eye na wo de awo koko wati ase fibroid hepatitis B straight mass ehu oil ni maami a wonyem wotena dwomu didi wonam kwan hu no odidi no wagya ne yefunu social media kokko wo akwala na woni akwala ne nyina no omu akwala na hu anu maami na wu wo mo hu so na akwala na de ni sebi wada ne bibi sa de na ye mo na no pura huro na no twa nsu abere bia na kwena sha watwuma dwena si bibi so sa eye apemfo na wo mba social media be wura wo mu yefunu wo mu kuma mo papa esusu anso ho wo kwa wo a obewu minu aba tie masopam wo be yesa ana minu aba maka kire yire se efin na re kokwa ahya se wanya sa obewu social media abaifo nko a huhubane nko a wo furu magoso tie na sopa wo so spiritual dware spiritual marriage ni bi no me sha mo be dware na najo akwada so dai bo ne wo ye be ma wo ni obada wo ye oba so ni be ma da bra wo ni oba bia naye wo ni be ma bia na no fa bi pitepete wo mpa so na dware bi ne koda eno ano no baifo na wo ba na mo tie na oba bia be fa wo no wonsi ho biu ti yare a friend HIV etwere edam diabetes koko obi so wa yare woni tirim ti ama na numu yi nka aso bene no ena ma wonum wanka no fibroid straight mass ye jimi kunu e ba ke kania ma bu mama my number is 055 123 2721 123 makramo onyene pankasa bebre ankure hono ene ye didi adafonom na chesa kwenaisha edina no asi ya maami won kasa bebre wo kansam no de hia wo mu pa na de kire ganafo eno ti de wa kire no nyina mu ambo hu nse de etimi aye wo betumi ahunu driver bi na sa podua bi se ne ke ma fe ni mahunu ne nyina aye ahobambo wo hweme adwuma me ye no bi na wo ye wo hia protection ne nyina ne bra be piem e wo kwenaisha aso ye wo ba pe de hia bi ya no betumi ayama na etimi aboa wo da achi ne sabe eniema wo kom e wo abrabomu aha aye too much gh so baba dey so be follow ye no like no share video no so ade amame da bia na me bo me din ana maje so se ba akopedwa so hima e bi na ba bia de oka ho bia eye fake ebra yi mu aha ana bra ma akwan e ma ye de nsem ni nyina no asiye makra